Satan maminka wo studio Satan na hini wo monkoda me catch we Satan na hini wo monkoda what can the god of Mars and the goddess of Venus they will never fight. They are the entities of the realms and one principalities. What you say a room tumfo any a diamond to one no yes ali yes omo wiem. Okay. One no sisi ya pai body am kire na mane e to yare na mfama mu ba. Unya difo ai ba ko se be difo. Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a too much multimedia college. If we say a band equipment ababa, a chair for a quadri ewadisium, any air conditioned room there, a band media law, advertising, camera handling, and a marketing there. And you're not a location or a coffee pipe junction. Fanamba ne boasio, na wankasa fre, na obi another one, na memo bi kasa me frama, wankasa fre, abati di. For me ma obibia akwaba shonkon ede ebatu magin HSO na ene de ya mene wo kasa so for panyi bi ateki to ni Facebook ama wo de ensem bi a wo hu ne say from now December 2021 kokosi next year December 2022 there enyoma ebekoso ewo wo mayi emu ni wiase afa na enyina no se yama ye mpai bomu anye dende a ne na chese ede wo how pa na ebeba na ye papa ye ka no ho asemi Mr. Cosmos Walker Afran na ebusian for ensomodi etu edwano ede momitwam ho emrane ba me de aba ababesom yo na ebusian for ye to ensem no eso ede a ye ne ensem ode kokoto ni Facebook page edi a wo use ewo ho ye His Supremacy Cosmos Walker Afran and our church said this November till next year November the world is going to experience plane crash and heat. Two powerful planet gods will fight, which is the god of Mars and goddess of Venus, and the angel and the energy of their fight will have effect on the Earth planet, which will result and cause plane crash and heat in the globe. The world should pray, thou sayest the Lord. Prophecy by Cosmos Walker Afran. Na ebusian form and only in some more day atu edwano no say every November e go see next year November dey jai ya ahunhuma wo Mars and Venus jai ntokwa no wo mu dia yem na ntokwa wo mu dia yem no enanso ma che say Earth planet no nso ehun ebeka na enam say yenso ye nipa nso na te asase so de na che say de ni ebehunu ebi ene plane crash ene ebiemu nso heat ene che say and from maden den no maden dia ye bete no wa hanu mu se na ese yeni ense se ye kan ede ekire ye eno ti no ye ma eye wiase afa na nyina we de nye Ghana nye Nigeria nye Togo nye we do see the whole world inti ye ma ye ni enye de na ho na mpa ye no ye mmo na abusuan for ense wenti wato sa ede Afra Prophet Bernard Esiam odifo kasa ye hia odifo enchirase se de wokan no asechire anything then na wo pa che bia onu ne hu ye ne nchirase na se de oti ase efa eno no obi nso nti ase eyeye den eye different thing eno nti ye pin ede ben na ye no ebetwetwe enkomo na asa for that no eye Holy Ghost and Fire Prayer Ministry anu nti mo kan ho ne odifo ntwetwe enkomo odifo mo akwa Jesus ka bibia boko Yamia dum ye hoden pa. Ye da Christus. Ene de atwon. Twe de ye atwon. Ye nya hu nko ade o se atwon wu nso nyina. Yo odifo ye Papa Prophet Cosmos Afran Walker na nsem ode abeto eye edwan de na betimi akafa. Sika me da wa no se ma menchi amatifo echichi ni benche. Meka se difo no abodam. Wa bodam. Odifo. Unsa menka se difo. Oye crazy. Oh, send the same with you. Ya kaso difo bi abodam wa wakodi abeti agigi nkuruma nkwan de beans afred diama rems na shifty ama layers na sisi we ajimi sam komse sika ensi na ensi china monti ya no difo bi difri kuma se ba na enso beto yiri nkranfo na 3 days enso beto da amanfo adwede yom ye me betena ka se enso bi anto
Say bibi says here, Satan. Maminka wo studio Satan na hini wo monkoda. Me catch when Satan na hini wo monkoda. Wo monkoda. What can the god of Mars, the goddess of Venus? They will never fight. They are the entities of the realms and one principalities. What you say? A woman too for any a diamond to one of your salary yes or room. Okay. One no sisi and buy what you are watching a man here up to Yarina from Muba. Only give for I was a give for. Now what you say? All the 7 deadly demons. What will Lucifer Obiano being put up? Omo say. Mama, Satan to me can was ya. And no more extract information. They will never fight that. Basa ye de adofo no There be no man near match now. Aware for grandpoku. And your prophecy is a who says sometimes could you no bonnet two demon pieko, mean pieko, near should ya should near Butumia Sebiase. Oh no other so that money. Okay. Well, we are the about 12 Baba, 18 I have a padam by the Yabrilu. We are going to deal one near ye, beans Ayachi and Asiaho, or the Aframani, Almobo. Yamin friend by force, it will never happen. Or different woman is in your main friend. What did I mean? Your prophecies are bound to happen. Okay. What you say? 2022 will be the body of Christ in your home back 7. Amaninia Teti a back of force. And in the 2022, Yamin prayer by force. Plane crash in any Be the way best see. heat in 2022. Heat your money that. Yatopia Bontia heat womb. Yeah, I'm passing some Heat womb. Yeah, for farm for you no more you call several amount for Baby Jab and Campasia Samosa. There be Yamin some comes out on Casa Rough. Yamin Casa 31st night. You were more within the you met my Casa twice. No show. What you consider one who are to me. So what I said, and the 0.7 say you are. Deuteronomy chapter 18, verse number 15, but prim 23. As one tear said you for Sika one tear. Okay. You were due for no some control. Said you have a bad by the back, causing fear and panic. Where are they? Play with you, a timid talk. What you say? Eh, normal. Eh, normal. Then when you come share. When you come to be where you day? For popularity and I say day. Kona kokanya miya sam kwenya miya juma. Eno dia say and say ye. So what you say? Okay. Nanti odi for say nyame ensuma wo bi na wonu ade ni pe ebeba be kasa asem den ebema eye odi for bi etu eye sa na mo. Abra wonim se ade a wo ba be kan de Ghana fo a wo mo eti ana se bia se fa na wo mo ti obi ane se de o te nyoma se efa ana se obi ane se de wo hu eye enyoma esi efa. Enti den ti na ebema na ba bonti aba be ka bibia enye ade nyame na ka because what this see you know say thou sayest the Lord. Ye wo anyame mu bebre. Lucifer your Lord. Your loss of law. Your loss of the rings. Capital L. Oh, and the unfound. And the unfound. Say, okay, say Alpha and Omega. And I didn't cook with your tinshua. Then what can be in town? Okay. So what you say? And if you're back so pretty, when was it for you now? You want Yami the Bresica? Your Mulok, your Astaroth. What you say? Your Befago, your Papio, your Lucifer, your Satan, your demons, baby. Ya mama spirit ne wo mu nyina ye hierarchies wo mu nyina ye nyame o mu nyina ye nyame obi agavin anuma Satan dia so mo sa obi o masia e no sub demons a mo so e di request for mo ho e go operate ye nyate e thou sayest the Lord in kwade na enim say manage what drink me na e kasa e thou sayest the Lord o for Alpha and Omega ni so o ka say me ni Alpha and Omega I am the master of all principalities na kan sa na that's here the work can freak say okofi anu akwa nyankoma de on bosom so akoye rituals akohwe ai monkoye mame because all the demons they are demanding blood what the man nko ba akoye say adwuma na asi yes ye di voice enkom empase ade wo yesu na be so ma ba yiro abeje so abo ade eni pastor ba akoda ase enti say rade nkan ya e ma honhom mprew enu se na me hwe quotation o me ba okay. See Lamentations chapter 4, Sika, verse number 13. Or say, Nadifo Bonnet, Gio, Lamentations chapter 4, verse 10. Or say, Nadifo Bonnet, Nana Sofo Emu Yenti, and a Bassa. Now she attended you for Moja Eguon Fimfini,
na wɔkeka sɛ anifrafo ɛwɔ mmɔntene so wɔde mogya agugu wɔn fi enti a wɔntumi ɛnka wɔn ntaadeɛ wɔteɛ mu kyerɛ wɔn sɛ momfiri a mo a mo ho akum momane momfa mo nsa ɛnka wɔdwane kyinkyini na wɔka no amanamum sɛ wɔde nkɔ so ɛnkyerɛ bio tie 16 ɔse na Awurade akasa apansa wɔn Awurade ankasa wo apansa wɔn na yɛ difo ne Awurade apansa nyɛ nkwasa nkɔm sɛ na abɛhyɛ sɛdeɛ nnua no mu bi yɛ no so ate asɛ ma mekenka kakra ɔse na Awurade apansa wɔn ɔrenkɔ so ɛnhwɛ wɔn hwɛ asɔfo anim mpani ne mpanimfo ni ɛmma nyam yɛn anida so ɛrehwɛ yɛn mu a yɛnhwɛ yɛn mu a ɛkwan yɛn ahwɛ no ɔse yɛhwɛ ɔman a wɔntumi anyi yɛn nkwa no ɛnkwara ɔse wɔtoa yɛn anamon enti wɔdifo a ɔno nyame apaa ne dada Kristo na nkasa wonim ni babia enti ɔhyɛ ne nkwam sɛ na ɔde kɔ enti odifo sɛ wei na ɛyɛ ya papa na sɛ wɔn mo ɛkasa ya ne sɛ wo bɛhyɛ nkom na ɛwɔ sɛ wo fa evidence mbra ya sɛ yɛn ti bi da meme deɛ woyɛ odifo a woyɛ nkontrol deɛ a ɛne wɔ sɛ wokɔ record unyame no ɛne kofi no kasa kwe no akɔdo no na deɛ bɛkyerɛ ayi yɛka sɛ papa da mpa sɛ kofi na sɛ kwe kyerɛ ase a ɔsese nkwase adeɛ so ate aseɛ ebi nsu aprɛko ɛna ho wode mo bɔ mpa ya ahwɛ odifo meboa odifo ɔmo bɔ mpa ya wode ahwɛ hwe pɔn ɛne nsɛm basaa owi aduade obedi pa ne apete so bɛwe no ɛnya asɛm na wabɔ so ebi asɛm pa ya enti wa gyina yɛ nkwase adeɛ nyame mfrewa ɛyɛ asɛmpa no enu nti na Awurade choose sɛ the prophet o ka asɛmpa na odi tumi na title na odifo sɛ ɛyɛ ne sade a ɛnya denti na ɛyɛ nyame ma ho kwan ɛma wɔn di ne din ɛka ɛyɛ nsɛm hyɛ ɛyɛ nkomtwa abra ɔno so envedicate ma yɛ hunu sɛ de wɔn kan ɛnyɛ nokorɛ anasɛ de wɔn ɛkan ɛyɛ ntoro nyame na masoma wɔn sika Awurade deɛ wama ne ba bia ho kwan okay because woyɛ ne nsa no anwene yɛ deɛ ɔte fam no kyɛ no de mene mu ɛna humi ni nkwa humi egu enti ɔma sa due respect no sɛ utimi bɔ ne din but ɛsɛ ɔmo mo bɔ Awurade din sɛ ɔmo twɛ ɔmo mfiri bɔne ho but yɛsɛ 2 Timothy chapter 2 verse 19 ɛsɛ ɔmo mo bɔ Awurade din sɛ ɔmo twɛ ɔmo mfiri bɔne enti wo from mo sɛ a prophet of God Jesus Awurade agye wo bɛkɔ no obi yere ɔpem obi yere break and loose wo bɛkɔ no nothing ɔba bi ɛyɛ asɛm o peace ni nyoma fun tantai be bisect be crash be kono crash obi ayi no bisect nkrofo ayi ase smart yase enti no wa ma ho akwanya se wo de body no but e ma ho masem e ma ho madembi wo body na twem free ball because wo body na a part sa brother e dismantle the garden of witchcraft and evil spirit e ju breakia na onim na koye contrary dia ene due nyama ne hu we odifo ye di enkomo no eba eye na wie ye a enisen afuto ben ena ade be ma wo yonko no masofo a wo mo ba bonten ebe be hye eye enkom we de otimu se we de ni pe di eje se oda sore ya ne yira bona sunto sore ya ne se de asentase ye no na na je se wo de sore bai na obe be ka de wo hu ye e wo eye emu no afuto ben ena ade be ma eye wo na de o cha kwan ato edwane edesi me da wano ase mese Bible say odifo bi ase nkoma wo ho akwanya se wo so wo enkwa from the Lord. Deuteronomy chapter 18 verse number 15 to 23 osehwe na odifo ne se nkoma amu se Awurade se free no ana o kan Ezekiel chapter 14 verse number 1 to the last verse osehwe na mo nkoma difo akonkon nche enkoye abusa mo nko busa mase wo madifo akonkon nche na mekasa mo ne mo nsem bi adenti na nkwa asore papa sa ayi baggy jeans asofo ni ayi cross jeans asofo ni jeans string asofo ne papistic asofo we ye kase odifo ba ne body guard ne ne odi sey enkom enkwase ade Bible say odifo a obeka se mu Awurade dim na emamu Awurade be busa no no pe ye chiri kwan ye prophet Bernard Siam ye ne dom Holy Ghost and Fire Prayer Ministry. Fuck I do be kama ketia. Because I saw she old elegance house. What would a feeling? Na be bomb paye. Dear Radi be can be cast on Casa yen Casa. Okay. Sir. From one number we see to come 0249 631 876 0249 631 876 and answer 020385
1633 020 385 1633. Bye bye. Ode for nyame ensure say dan da yeto ensa e de frewa onpupoti na won so wo de wonim de na wadom ebebedum yen abusiafo na adwentua won so wo de fa eye nkomsha ya papa eye Prophet Cosmos e de abetu dwe yo so betimi de ababetu your comment section wa like videos na wa share e de amayen on all the social media platform eso media ene ekia sikapa that's na ye besan edi ehia ebi makam Theophilus Anani. So the best media school in Ghana there, and you too much multimedia college. If we say about equipment, apapa, a church for our quadruple ewadisium, any air conditioned room there, about media law, advertising, camera handling, and marketing there, and then location you know our Abeka Park Junction. Fanamba ne boasio, na wankasa frɛ, na obi anada wa, na memo bi kasa me frama, wankasa frɛ, abati